GH. Nice GH. Yeah, and Independence Day, no cray. Na akwai say, ye di independence na na manfo kana kwa me nkruma de obey. But me de Independence Day bia me ba be gina say abo yi abaso. Abo asanteman abaso. Abo ye nananom enkode omo ye. E ma we fi say ye ba be di independence no. On kwa me nkruma ba ye gua opinsoa no wo ho. Ene ne be ka say ye besre nka nana mo be ka ho na ye ko unitary states said ye be betumi anya independence no. Yes I yonko ya mo di nsa. Ntu be ka ho a ye be ye wo say abroche hima na ye prime minister. Asem a on be ka kire ewura ye prempe the first otumfo prempe the first. Na saa asem yi beto odwa no anase opinso prempa no wo saa time asem yi beto odwa no omo bobo ho atwe ne sani abasa kakra adwe hu say okay ye ma omo nya hwe ye ma omo independent no se de be ye ja asomdwe be ba no obi enye biti no nya hwe ye nka mom ene ne ya independent na emum no si ye independent na ye refi se opimso abo adwuma ye nananom abo adwuma ayede abo ama ye nya independent na da bi ye ka kwa me kuma ne ye mfa credit no emfa ma ye wura ya na ye ba asante bia na me bi ya wo bi eni kwa se sa na wo sei ba ogo kan obi se na asante fo de bi bia emfa ma yes bi bia ye wo ye ni mu asante enye ye Ghana nye ye da asante ni mu Ghana enye ye da ye wura kan o se mo yi asante free ma enye ye amanyo se mo asofo bobo enyumtu de ye o yi asante free ma enye ye da ti ase mi ba ene pese mi wura se na ti ase se de be ya wo kan ye kan independent na don se nye se kwa me nkruma ye nana no mbom hu modin asante bon hu modin pa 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 asante bon hu modin pa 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 enti no me pese me ka hye nkran na afezu me pese me san fa nko back me remene se o me kai kai wo ye yewura e kan ye ebra na di sakrenti wo no ye ntie the whole story how independent e fa so e ba ya omo jitu mu se omo ne Ghana e be kan bo anasa omo ne amanya aka be kan bo ye nkuti Zoom. Enti na asante dane man. Enti asante ne ɛdaeɛ man. Zoom. Enso eba ye de namu aba bedru Ghana. Zoom. Ɛba yɛ ɛnamu kakra kakra ama yɛsɛ bɛpie Ghana. Ghana nso sabi ansa na eba no. Zoom. Na asante dane man. Zoom. Ghana ansa na Ghana ɛba no na asante na ɛdane man. Ono a me wofa kwamchitwe osajima prempe tosumi ne lawyer kwamchitwe ayi kwamchitwe friend no Joseph Boachi dankwa. Zoom. Ewura ɔso ɔno a ne ɔfa nana otumfo sɛ osajima prempe tosumi no ne lawyer a ɛyɛ bi dankwa ya bu ne na abo no. Onso na woni ne din ya de kro kwamchitwe. Onso nam no de kwamchitwe nti no mu din ɛyɛ ade kro. Eba so ye pre-independent na ye de ye nka ho. Zoom. Ba sɛ Ghana omo pre-independence asante de na nka ye nka ho. Na ho na bono wo mo be ka se na nka ho be ka ho mi enko unitary state ye momu nye baako. Zoom. Ono no obeka kyen se na yesrew be ka ho na nyina nkonko aban ona so man baako. Zoom. Ni enya ya ye otesa broche hima na ye prime minister. Zoom. Ni enya ya ye o broche hene na afi nso na ye prime minister. Ye nyina wo Ghana bako so na ya se de ewura fie. Zoom. Ni atutu papa so na se ewura fie na empese ye beka na nso de ewura kan ni nyina na ewo abakose mu ewo. Zoom. Enti nei ye wo ha ya. Zoom. Ni no kwan kro fa so ba asante member say ya o hye na ye gina ha ye kai. Zoom. Ne ye wa ase na kwan pro ni fa so ba asante mem e be hye ha no e say ne makoe no ena ma na ye gina wa ye kai. Enso na re chichire ne se. Zoom. Enso na re chichire ene se enedua yara eniema yewia no ebi kopie California museum mo. Zoom. Ebiere eniema egudia roni owia ye ebi ekwa America ekopie America California museum. Zoom. Wo mo say dabi wo mo de eniema aba wo museum ni eye maku be wo mo de wo be sa de ade abe.
American for almost there be yet here. And then my baby museum any and Marco so you said the Martin as our brem. Zoom. Na ye nana your friend of Prof Sanre one ya brofu di nkuta ho a da no de si aeroplane mu na ye de aba ye de a kire nana mu Zoom. And my friend Professor Amfide and now never fruiting Kitanwa, almost 2 aeroplane and let Abba Madia Yehuni. Zoom. o dress ye be mo hu sa asem na si yampa ye pam ye nema ampa ye hu dance ye na bedroom ne no Tun for say a dry, if you ha aduanum, a dry air boy. Yeah, bonnie dear dance here, sir, ampa, at some no a sea ampa, and one dance here, and I appears. Zoom. ye gusuara me be dia de no afi nam kwa broche him afre me Zoom. Was over the afe, and no quabroach him man one to Zapreno. so me call British Museum Zoom. So I call British Museum, Echo here. mam ne wo mu di nkuta ho ye nema e wo ho And more mutin Kitawan, your nema, Zoom. so kan say emre wo ho nti wo mu ntimi mfa ma yen Momo catch and say, Emra, a war rating, no, and Nuntino, Omuntimi and Famaye. Zoom. ye beto aso adi ho nkuta ho Name mom, no, you better was near the Hunkitawan. Zoom. epim so na da no me ya etwa mu afi etwa mu na abroche hina ye de ni si foforo to ne nsa frɛ me Zoom. Moana, a fear chairman was met us in the Abrochine, you didn't see for no, or to Safreno. Zoom. ka ho na ye de ka ho se me kwa mesa akɔ British Museum bio No, the count was a Cordia or Sako British Museum. Zoom. nam sa no mkodi nkuta ho se nema no da wo ha no me kra asante ma kra wo mti mo nwene ho na mo mfa ma yen So, no, no, couldn't get on, and never now be Dimono, Asante a crowd, one crowd, into Monfia, and we are dear my. Zoom. yes emra no ntie ntina so mbetimi ni ma ayen hyehyɛ On say, I'm running a wound, yet name no, you bet him on why and she said, Zoom. Efa Bronia, Professor McLeod won so wapa ha be ya asante se ma be kira de wa ha na me na na ibo adwumadu ase ne mo ne wo mu nto aso ni nkuta ho Zoom. Fabronim, Professor McLeod, on my back, Ghana Betchad, and on one and I want a Gemendria. So, Mummy, no one come Musimana, no money in Kitan. Zoom. so aso abuso me ben kroni na ebe ba se afedi wo mu nso apene se enema maku aduasa mienu om de bebre na emom ye de bo ebosia na ye de asi ha hwe na eche ya sa de wo mu de ama wo mu Zoom. So, Penso Bebo, so men crow, and Fenant, I say, you must say, name or Mafa, Marco, a Biasam, you know, Masandi, but name Momuno, or Modeba about the family. Zoom. ye ne ye de aba ha kakra eche ya sa de ama yen Some year, Abahaka, and actually, yes, I am a woman. e ka che me nam sia amatia me fa no sa Zoom. Okay, Mate, you're fun, sir. na ko ye mfie wo ha aduonum ne ma na ye se de be ma me a na me de abesia se mfie miensa na bia ya sa ato aso mfie miensa am se ne imagine sa na me manfo ehun se ampa se ye be fa ye mako na ni Zoom. Befa nema akɔ yɛhunu dada mmerɛ tintini yɛhunu yi na nnɛ ɔmo de ba ɔmo si mfe mmiɛnsa duru ɔmo sa ama mfe mmiɛnsa aka ho na ne nananom ehunu sɛ ampa yɛbɛfa yɛ nananom nneɛma kɔ edi a aneɛ mɛpene so ne ɛde aba. ye nyina Zoom. ye ya me ehun se nura na ye wo bibi na bibi nti ni bronia po nti na ma ya ye sa Yɛyɛ ma obiara ehunu sɛ ampa asante ne ɛwɔ biribi na biribi ɛne bronia ponti ɛna maa ne baasa. Zoom. nti abusua sɛ wote yi abusua wohu abusua wate aseɛ sɛ asante yɛ de akonkoden asante de ne ho yɛ de ahyia mu bi asante boa a ɛma Ghana nya independence nti yɛka a yɛntumi nka nyi nananom mfiri mu yɛntumi nka nyi ɔpemsuo mfiri mu yɛntumi nka nyi asantehene mfiri mu da te ase mi ba nti ɛno ara na abusua maka mama waso ade ate mu so ya meto ansɛm no so aba mefa wokɔ independent video of the day ababaawa bi baa Kumasi ebegyina yɛwura statue no ho twitwa picture amanfo bebree ka ho asɛm sɛ ade nti na ɔbaa Kumasi na ɔbɛgyina statue ho twa picture daabi wonim wonte aseɛ hwɛ ɔpemsoɔ picture no deɛ anaa ne statue no obɛgyina ho twa picture a ɔnyɛ mfomsoɔ biara ebi mu kɔ aburokyire ɛkɔgyina statue of liberty ho twa kyerɛ yɛn ebi kɔ aburokyire ɛkɔgyina
Paris Tower is we mo friend say e ko gina wo twa picture de be kire e bi ko gina Buckingham Palace e twa picture de be kire na say obi aba Kumasi no abegina opim so picture wa wo se say hwe jai e mo fe ni agro hwe no kwan so ano ye no ade ntina mo tukon ya mo ko gina statue mu e twa picture de kire na obi ba na obi twa na obenya otumfo statue mu no gina twa picture ah mo anka ni ye kura hwe ebusu ya fili na so kire wa adwen o comment section ho enin de di kan subscribe na share say de be ya me drop video bi a o sabi smart me da so share makra Yes.